Mo yada se wachi yenso kwa me boye mu wona agyayi a eto so ame post office wo mo market ni bo no wadi akira abapem sese boye mu nkire mu fitia wo machi ya agya ne to mu abapem sese no se yanka sa na nuama siti ho Akosua ma me na wase na zabri ya me no kasei me da so agina so ame almanye nkwanta market ya agya to mu firi nu anyumre ampenifo ebo anan ba ha anope nyina ye no mo ande gina ha ma ya bo modia agidi akwaniaba wona wo ho aka enuoma ahwe pepleman komani na ade a gedifo no wo mo demu a na meka ne se betu sa bi die ubedu ha mo a dodo na na atumi akofie esan se de beje so nya de so wi eni ntino gina ha kura no a hunu dia so eni mo ade ba ko a ewo mu se enam municipal chief executive Yewura Frank Usuansa ene ne doma omo ba asase isu ntino omo edi nkurase bebre ene dia bre abusuafo asabe omo ho aka ewa ha nti metumi aka se ene ni ade ba ko a ama gedifo a omo wo market ha no sabe no omo akomato omo yim kakra che etia papa bi betumi efi nazeta ba chira se de be ya omo nyina betumi kwa fuchia nondu omo nyina emra municipal assembly hall monate ono omo hia na omo mfa nyema gugu afonso na penifo sabi kakum ye din ko num me ba yi na se me gina ha egedifo ni bia anopa no omo ho aka ye ne omo nyina na ne nam hadma ebi wo mnchen ha ye ne ni nkomo ne yehwe ene da so stamo a chief executive wakan aso ebebe mu na kina no ombetu ana mo no makọ na makọ akọji sa ndiso no so ene penifo edi nkomo ana ima me mawo adwo de ba Sompa FM Sompa TV so enanyume atoyeja anopa yi ye ni mo ana ni wo ha mo sadia oyena esi wo ha na awraho akamo edi kan udi de se wadaro feeding the great coaching madam Grace Coaching Grace Coaching ya yo me da to papa na ye hwe ye ba ye nyane tie se chief executive wa mamu nkwase se nyame ya atma china no mumra assembly hall mo jesu sai nyampopon de yankwacha area o chano pa ne betu ano mo akọ na yakotie ne sempa omo ne ewoka oba ye hwe ne kase mu no ene sadia ole ne nkofo ba ha no a uzi se de oka no nda so betu abamu ana ye de ye jidi senda so betu abamu ko so senka ya omo ne ye kai ama ye hu senka so ye kase wade ena mo so beko ye mwa ye ojiri so say nyame na mo so beko ye mwa nti na kopon ya aduma o chan ye betu ana mo ne yakọ na ye hwe owie na atemu ye bekase we japade asidie nanso no wipie wa asamben patifa wonema ben na ahia na wudie na ahia na asamben so na wo ka kire Ghana fu nyina se de be ya akira no asem ya wo kan no ebe ye gumo ensem de ama afan ama wotumi aboabo se de wo kan meniama de bebre ahye eja yi uba mu a ye wo atofode fo ye wo adefamfo wo ye wo mpaboafo wo ye wo na opam bags wo pos akese a owonyo o provisions wo na me pamade me pam school uniforms contract nkwa na me de in fact meniama nyina performance series enche private B school nyama ni nyina aye ohaupa amame nti misi se ebaden fa won so na omeboaye yes non-governmental organizations so onti yen kan dia ebaden fa won akoma na omeboaye asa do fo bi susu ti yen kan asa mwa ebetime fo ncha ba yenso yebeso ye maame buki na tabi ono pomade e wodum ha me nyoma nyina hia no pa no dodo na omo pomade de omo ne omo nkora me ka sei omo nyoma nyina hia sukwadum na omo etunu wodum ha no ma ye ba ye omo eda so e wo ha Akosua nti metumi aka se uhwe sadia ni da so nsem na ba no a na ye maame ne ka no me giri ze bia nyame ya aduma china no omo betu na omo akọ na omo ne empirifo akọ akọfe sadia be ya betumi abo nke na ye ba ye no de meka se nyama de meka ne se krokle ni horma omutu efa no wata tu we so a wo mu esu na
mpanyinfoɔ sɛ obi kan so agu no na ɔbi so ɛsa nkwa ko sɛ woba ha no a wɔn a wɔn sɛ scraps ne deɛ wɔn atu afra nam so wɔ ha no a te sɛ wɔn nso agya aba wɔn a na adeɛ bi a ɛdadeɛ wɔ biara no wotim pampampampa ne nyinaa yɛ wɔn nso so agya n'aba sabe wɔn futu a wɔn ɛsɛ si ebi sɛ ɛbɛgyina yɛ nua baa yɛ asɛm nso na nyame yɛ adum a tena ɛbɛsi ɛbɛtua na wɔn yɛakɔ municipal hɔ ne yɛkɔ akɔhwɛ sɛ aso yɛ wɔn ɛne wɔn ɛka yɛ no etumi aba so ama na yie. Nti sɛ sie a yɛakasa yi agya no adum koraa nwusie biara nim anaa nwusie no deɛ da so ban kakra Akosua saa bere a mene wo kasa deɛ ewusie deɛ agya no deɛ mɛkasa ne nyinaa no adum koraa nanso so no ebi wɔ ma yɛ nnua ɛne deɛ kura mu agya no ahyɛ mu a ayɛ te sɛ deɛ wano aduane wode agya no aduane na aben na wɔtutu wɔhwehwɛ agya no mu agu hɔ no saa na ayɛ a ɛgu gua nti ɛnyɛ adeɛ a no bɛtumi ayɛ bibia bi na woka asase no koraa no sɛdeɛ mɛdi kan ka no wɔn a wɔ mo so sa scraps no deɛ ɔmo ade ka nyinaa fa nti gya no deɛ ɔmo akora deɛ ɔmo we deɛ ɛna adu gya no nyinaa nti no saa bere deɛ gya no deɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛda so ɛwɔ hɔ pie mu a ɛde ɔhaw biara ɛbɛba. Okay, kwame mmea no wɔse sɛ wagye berɛ na watumi akyinkyini mu a mo ne adwuma wae Akosua amade so paa medase nso nso medase abusua ma ne bɔne yɛ wɔto yɛ nkrɔfra santemantam mu kwame redu ana yɛne no kasa ya na wɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu ɛrekyerɛ no sɛ wohwɛ mu paa no wɔpii koraa wɔn ma amfa amfiri so ya nneɛma no nyinaa ase dworo bɛɛ na akɔyɛ awerɛhosɛm wɔyi ayɛ awerɛhosɛm kɛseɛ yɛ a asie ɛwɔ so ame post office wɔn mu dwa kɛseɛ yɛ a ɛwɔ hɔnom ɛgye wohwɛ mu a bayera wodoɔ bi na guɔ na nano ada sɛneɛ kɛyɛ tia adeɛ ɛhyeyɛ na nkurɔfoɔ bayera ɛhyeyɛ totoyɛ no na bi mu ɛte ho a na wɔn mo rene graw kyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa ma koraa o wɔbi dwan wuo no na obi nso nkwan mu ayɛ dededede na asan so ehwam ezesi a scrap dealers no wɔn na wɔn adwuma aba sɛsi yɛ a yɛkasa yi a wɔn gu so ada yɛ a wɔn ɛsesa nneɛma na yɛnkɔ ahoma no so yi na yɛne dum gya adwuma konkonkodi nkɔmɔ sanse ba ne sɛ yi a yɛde tu yɛn ho fo yɛde bisa nsɛm ahodoɔ na mmoa no yi a ɛwɔ sɛ yɛnya ɛde firi mmoa ne mmoa futu ahodoɔ yɛ ɛwɔ sɛ yɛfa de firi mmoa no ne nyinaa yɛtumi yɛ no saa na yɛhwɛ ɛde ɛfiri hɔ na yɛnkɔ asante mantam mu na yɛnsan so nkɔdi nkɔmɔ mfamfiri hɔ nom a na kyɛ sɛ yɛne fa yɛ mpanyimfoɔ ɛna ɛkɔ kasa yi na LDO1 atahe mensa ɛne yɛne ne ɛkɔ kasa yi yɛwura yɛmawa adwo Sompa so nie yena kwacho na Apam yɛ deɛ wadom na mo nso kwacho yɛ fi ho yɛ paa yɛde nyame ase ma yɛma mo ne adwuma sanse ma yɛ adeɛ paa sɛne ɔmanfoɔ mo wɔso ame post office edwane mu ka no kyerɛ sɛ mabɔ adwuma ne yɛma mo ne adwuma yɛda ase wadawro ma dum gya adwumakuo egya yi hyɛaseɛ no mote ne braba yi ɛkɔɔse ne bantam anaa wɛ no wɔn twentwɛn wɔn n'ase a we deɛ mɛma watiefo nyinaa adwo na kɔɔ no ɛnora enyimrɛ bɛ 23:46 yɛbɛfa no sɛ 11:46 ɛna yɛasoɛɛ control enya akɔɔ sɛ egya bi atɔ Swami impotem hɔ ɛyɛ Swami post office nkyɛn hɔ na ɛbaayɛ no na yɛ sɛ yɛfrɛ mmeranteɛ ɔmo wɔ Berman na ɔmutimi ɛkɔ hɔ ti ɔmuduru hɔ no na kyɛ sɛ ano ayɛ den paa nti ntɛmpa na ɔmu host na ɔmo bɛdum gya na ɔmo san frɛ sɛ ɔmu hia mmoa ɛsiane sɛ gya na no ɛden yie nti tenders a ɛfiri manhyia regional headquarters substation ɛna mampɔnten ɛkɔka ho sɛ ɛbɛyɛ a ɔmo bɛtumi ɛdum egya no na yɛbɛhwɛ na ɛntrɛ na ahye na yeduru hɔ no so no na deɛ ɛma egya no edum no ɛyɛ very challenging kakra ɛyɛ sɛ na hu sɛ shed na ɛwɔ hɔ no ebi tonton nnuane wɔ mu ti gas cylinders toa no bi esisi nti mmerante ne edum gya no hu sɛ ɛwɔ hɔ a na pockets of explosion na agye boom na ɛyɛ sɛ ɔmo find another strategy na ɔmo de dum no but all in all no na yɛ sɛ mmerante no bɔ ɔmo ho mmɔden yie ɛhwɛ sɛ egya no ɛntrɛ na ahyeɛ
na just ente se sia no wada roma mo hwehwe mo kakra mo ya se wom se munya mfa hwehwemu mapa engu akwamu de na so kuma bia mo ya no mo betumi akasa bia ye gas explosion ana yɛntitie mu no yɛsɛ egya no esia time a egya no yɛduru hɔ no ɛhɔ na investigations ɛhyɛ aseɛ okay na ɛyɛ na mpempi no yɛduru hɔ na yɛmranti ɔmo in plain clothes no ɛwɔ around 8 there will be a lot of speculation obɛtensɛm however na yɛ na yɛde no to yɛkotodwem na yɛn so no yɛ investigation mintimi engina so potin enka say Agyeiwaa ene de ba esanse the investigation department no my information be as at now but then minim say even you may cry na still na ombekọ ho na omo ye investigation some ye hu die ntia ho etimi ehye okay na yewra yenim say enya de dikan a edwa erba ba hye nie ana ebrebia no a edwa ba hye no dum gya adwumako modern hwemu mapa egu akwan mu when yebetumi akasa aya na eja wodro ye a atoto market ahodo mu ane mu hwehwemu kakra mo aye no mu betumi akasa edie ba de poche pa ne mpempi no ano aya na ta kofa sa agya gidiba de bia no mesaka yentitie mu no eya na omo agya pade efiri omo nsem ena ya na omo ye the owners of saa enyema ntina ya na ye investigations ni bia omo ena ya ye de emo okay na nyema ya na edi ejane ba de editem bia ya nkasa na edi bi education but then ya na ye pinpointing kasa hadie no say na de ba ye illegal connections ebu wo ha se de ken obi enu aduane ne ho apre no when no okofie a whole lot emebia na yekoho de ye me dekra ne se encheye na saa bia ye ho ye ne ho ompanyimfo ekasae ma breman for education team ekoho eye ncheche nti na ye me dekra se one of your sister stations ebisa na fire for ba ha emo no akwa tu no nuton se an ye ne omudi ncheche hu ndwuma kra ncheye ye bebia no ye cheche na eya na itise nhwehwemu kakra ye ne se cheche ne de ma na emom no se ya nso no ye maame nom ye papa nom edbeto omo ho so se cheche na ye de ama no mbe omo de bedi dwuma no eho na aka sanse ye ka se fire safety no a shared responsibility e wo fire service ye ho ene se ye be kyerɛkyerɛ ami hu ekwan a ebetimi abo gyahyehyɛ ho ban ena mpo niema nkitinkiti bi ase ya anya ahweyi a ede egyahyehyɛ ba na nka ya ma ya ko hu te ye ka enso no ya na ye mfa enya adwuma te ho no na ye pɛ ho asɛm ahwɛ na yaka te be ya nyina ye de fire safety ebe ye adwuma okay na ye tumi hunu bi sa ya se wuko muko dwane mu no makwa kombi ti se de weyi wo kan ye sa cylinder esi ho ebim so kwampo on makoport na esi ho nom ye ani nyina no ye betumi aka se ya adwene mu ene ye nsusue mu no eno so betumi aka ho bia megya no ahye bebre wadaruma dum gya adwumakuo mo susu bribi pan anam betumi ye susu bribi da che ne ye kire sa cylinders ne koport no kan ye dwa no ye begya ya na de bia ye susu hu de bia ye tena se ene our architect of your market no edi ho enkomo minim se de bia ye catch omo se eja ba bia ye di edwa no eya na enuane no no e behwe na yatiso na impo ye bedi dwa nti wo hwe ba bi te se ye mfa no se KGT was designed to say ho na nkasa no benya a small bulk a gas ni nyina ebegina na se obi a mfa ne de baako mehyehyɛ no store mu nti nkomo didie no ene adwenkyerɛ ne de ekoso na nka ya koye se bitem bia even your market no yetimi ko inspection na obekɔ no se ene obekɔ no wa enya bia enwumre no obetwa ho akwa aba na jese obi use bi on countless occasions na yagege ebi mu de kra free nsem na yenim
ya na ya so de no so na chese mo ho no mo akwa ye nkyerɛkyerɛ bra enkofo te ho agye se wo mo no aduane dendenden menka se sabia enye sabia ye ho ba me kan in general say yes edwa ahodo bi no mu amakokɔ sa yentie mu no like 1724 no emma yen eco inspection na ye kwa nyema bi wo ha ya ye huhuhu no ye bo ho dawro ye kyerɛkyerɛ mo say hu hia ebi mu kra to the extent say ye seize sa cylinders no e free omonsem na ena meka na ya na ya so den no ohun se fire for ba ene ye mfa ma ne ye twa ye ho ne ye de aba ochena moa o yet se de oman no onka ho oye ne ba eye nyina na ato ye ye befre na de bia yakoso aye nkyerɛkyerɛ de ye kasa ema ye nuanom ye papa nom ye befre na o matia ma ye edu tembia na nke yakoye se education ne kra na ye de mo no na ya akokwa ye befre o mo pa yo yewra wadaroma boaye kakra ye beja wa mo akokra no yenim se eja ho asamo de se bi onya ye dwamu nko a na eja etato honom ye fiefiem ye stores ahodo mu na no kra de ba ko de free sunwane ba ye eno shop ba ko a enipa mienu damuo wo mo nyina hye dworobe eja kro ye yi afutuo bai na abetumi dia magana fo wo mo se bra no bia mutu na so ase ye ncheye to say no bekoso atufo na ye hu se ye ba ye fiefie mu a ya na ye niema mienu bi edimu akotene pa ya na enyina mahoden se na kwan a ye fa so eyusu no di oye ne ba ebio nso so no kwan a ye fa so eyusu ye gas no enso di oye ne ba ka ya ko ye se we know these practices ye nim safety protocols no ba ye fa ne fa nye aduma de bia me boss e kan assembly say upie fi ofie na impo kwantin fi o kai se aye wo se wan dumu bibia san na sabra e san se onkwa oniema huhia san wachi na bra ne bedundum oniema nyina san wachi oba na se wo gas no ondum na de bi ntokua no ne dum no na fama enfa dem ho tie besre sa nyema we nyina ye nyema ye digugu ye tretre ye besra mo kwan ye fa so yusu anyama hoden de bia ye kata rice cooker boni fa no rice cooker nti aden ti na obedu baabi na ye de noa enkwan ye de atre ahye baabi a yini si na tete mboy enoa enkwan man aden na yusuban eteta natural sa rice cooker no a ene ya dan no a ye de ye stew ye de chenam ye de aye enkwan no eno so tumi de ba ma me wonim say ye wo rice cooker ya ne say rice cooker ye say fa no a emo okay but wonim say ye wo electric cooker eno de o ma ye no multi purpose eno no timi de no oniema bebre but then opi wo ha it's an some multi purpose cooker no onye scan to binti mpo rice cooker kra no de no abaye rice cooker no de no steam rice cooker no de ye nkwan and then na odi nto betimi ayo na se why ye odi atiso wapie obeba no na wajapade nyina wahwe ye besre ye illegal connection e dey na see ho kwan say ye be call energy commission a platform so now they say kwa de omo apa o fa o store location na baby a wo no certified electricians nyina e wo so e dey na see ho kwan say ye be use sa app e dey na see ho kwan say ye be fa a qualified electrician o ye fiefie mu ye market mu say be ye be boa yen ye besre fire safety de bia ye ka say ye prioritize fire safety oko advanced countries a eyate ehu hia yi pa ye besre de bia ncheche de bu akwam all the fire protocols ye fiefie ye ndwumam ye market no ye besre even po accessibility eno ade say na eso mu gina ekwan no ho na o matoto host so be insia ansa na o madu ba bi eja no ewo no tie besre ye nyina na echi o manimi se pese eyi ya ya tie besre ni nyina ye nkamum na ye nye o man na enye krabehwe mo
Yada say and wo futuo ne won kyerɛkyerɛ ma pa wode ama Sompa. Mr. Medas. Bibia kyerɛ ya dwene so adaroma yɛbɛbɔ wo prumtia no wa bie ye wai. Pacho yo. Yada se pa. Awosian ye na won kombo yi aya ADO1 ata ahe mensa wɔ assistant Ashanti regional PRO ade ma dumja adwumakuo no na panyipa no wakyerɛkyerɛ ensɛm ade akyerɛ no na sɛ wo hwɛ pa no a asante mantemu sane enyoma ekɔ na ejinsemo ewo magana emuo no ano aya yeden pa sɛ yebetumi egina ano ne nyina no aye dumja adwumakuo no sane wo mototo wo mo nyoma refa na sɛ no akora no wo mo amamu a anka arewosam kese anka yeteye no anka Ghana yante asempa amfamfiri soame ene ne mfafremu Sompa what bite kase bona da semama wotie free Sompa 106.5 enam yenkrabata wodo ye twa ma Ghana eho ahia babia wokɔ Sompa ye free de kase ye wa santemantem kopo kumase a 93.1 ayiko afrabi 100.9 Adamfopa Radio Paris France Abuchimemu Takwa 101.1 Afei Takrade 103.3 Tachemani 106.1 Ana Sunyana so betumi atia bi ewo Sompa 98.9 and Kwanza 90.7 Doma 101.3 Kingdom ewo Mankasim 106.1 wonyinata wo manfo ma bie mu yenya asem keto makra information centers bebro beso ha ne aduasa num wo mo so afaka sebo ya to apete Ghana de hye nom kwankwan nua stores awodo mo afiefie mu babia ade hye nom etie bi ayo ma wrenfi said koda no so ne chini radio awon so nam ho ayo Sompa FM and afei Facebook no so yedam live Sompa 106.5 Accra Sompa 106.5 Accra wo papa se papa betumi de atwere wosie na wo se no wankasa at Brighton wo se no wagina so apa fita se sukyerema abusua wo san Leicester Company Limited wo ma ya toothpaste ne brush ne ho ade aka nyina eyenkoso de aka nyina anhwa obeto bewie no benya ho amane wo beto bewie betwetwere wo se no emu sunsanso bone ya obenya no enya asem keto makora na ya toothpaste ne brush de eyedi twam sanse we ne ya gye atomu ya so ahwe ne yehunu sa no kwa eboa sen no wankasa ewurawura baabia kona baabia amfa wo ne se ne wo se no wankasa asibia ye egu onu se ne twede ampon wo bo nipa na nsate nyina anyepe no saa na sen nyina anyepe eji ebi mu de ho no mu emu atete ntamu se ya ho suna no oden ene ye wo bi mu nso ho no mu a sabi o akeka ka bom ene ye wo ye nuanom a wo mo so de na fifiri wo faase na se bi bo ani mu bi bo akire eno de no na ya toothpaste ne brush no abusua wonya ka bom na de fadwetwere wo se hwade toothpaste no ate de ato brush no so eno emu asem ano no na akra ne kuma sem batumi afrem pa ndodo mu ntuai na entumi mu amono ma bia ya mo ye bia no sa no na akọ party ase no ahase na afi wo se sansa wo se no wankasa na twa clean bibia ne won mu ewo mu apampan ebon wo mu 0501 619588 0501 619588 and 0501 390-338 na mpanyifo ne nkomo Electroland Ghana Limited ni okọ home appliances fie no ye de asempa nam na Bruno East fuei wa manfo ya mo tachima mu nsom se twetwai wo pa baby papa home appliances wo beto nyoma pade free media product ahodo Samsung product ahodo a Electroland Ghana Limited oronko anchen ana benya video free wo se TV air conditioners, fridge, washing machine, kettle, rice cookers are what do said na ADO1 na wo kire mu no enkonkoto rice cooker bi aje sa bone bra wie kire na kwakwa si ofie da bi Electroland Ghana Limited yan na ye papa echanso na sane ne bobra na tebia setie no ehwe wa timi fa wade ye wa fridge bi ho no mu a esisuwa na sacha se enwo adwumaye ejaye na echa se emma wo enkuru biem kura no eye bafua air conditioners awodo ya watoye bo dem office asesa nya asem keto a woko Electroland anka wasem nyina to atwa Electroland Ghana Limited afi kura de wo mudi abebo mu ye se wo mo bibia da wo ba na chena ye bia discount eye big one kese pa nya asem keto ma wose nipa makoma ko dunum customers nko a enji woko a wo so ti free Sompa woko a wo smiti free Sompa o eno ano no ye ba 15% discount ni asade ya chede bocho anso atato won pa wona pade ai kwatachiman
Kumase Kwanchempon so wo ho nom Kumase Kase wo mo ho na Atete Junction Accra Sunyane Mankasim Cape Coast Takrade and Tamale 0245 949495 0245 949495 and mpanyimfo ni wo enkomo 21st clinic ni the sciatica expert the sciatica originator no the pacer no na 21st dia waro na ba ya ene wasate to ne dia to no mama de hye no nyina di so nti obi ama ne muso wo se o sciatica ya de besa ebe wie kire na 21st nchen ana asan so abeduru enkonko ne na ba bi ya enkobo ka hunu eye wo to asintini atwen wo awore wa ha se ya signs and symptoms no wo hunu bie se wo so a wo to asintini na wo mu ana asatwen wonante ana wo ka wom wo tena se ya wontumi nsware kire be kokuru du fra konya so no ebo won ka yesa se ateka yade no ede ne ho ba bagim kwa 21st clinic ne nkrobata wo do nyina ye wo ma gana na won mo nhwew wo mu tuase deku de afiri ho Accra Tantra Hill Runabout ya no mu wo Tama Akosua Kumase Sunyane Tachiman wo wankranza takwa de brekum go so no boase honom nyina wo mo branches no e wo honom bibia ne afrei 0540 311 311 0540 311 311 nane mpanyifo eni enkomo medimafo eba santanie was a time da so doctor say what the brand na ya na de ane what the time oto ya de no so ya de ne bedwane se ebetu de afiri won mu a ensan so mabiem was stroke na ha wo esisi ya de wo koto dwe waposo diabetes and prostate issue medimafo eba santa wo de kwon nchen wo kwa eno doctor nkonkodi nkomo wo kwa se doc we de ya wo mu asam wo me cheze mintimi mpo mfa ya funu me bra na ntimi mpa ho doctor so oba mu odro oba nom ne se eguna wo wi na okunu nkohia bo so me ba akontam wo no wi ahade ko hospital ko na kwato aduro anasempo kwato Peter CB na test rade se wo ankasa nyinse ne meto mu fama wo be kwa so dem no akodi adanse medimafo eba center Dr. Tamda Sonsa no adwuma no wo se Accra opokwa se mayira Kumase Agogo government school insurance mu pay 0244 77 4282 0244 77 4282 Rosso ni yejana ni adan hotel ya ba ya kahwe no ye beto so hot bite we nonom mpa mu atoa mu a ekosi ne no nsia kase no na yede etoa wei na entem awrehosam a asie ewo savana afa ho gbanyiri enam so ama tututu akoso a ebinom kura afa ho ati nananom ewo nsia do no adama unimbiribi sesie timamufu a wo mpotam ho no wo pe baabi ede wo mutiri akofa na yenkoda made anche a wonom a wo wanchi so bi nso wonom se nipa ya bodompen wo amo aboboa no wo bi opuno kura na eka obi kotodwe ade a wonom se baabi ade na duru no obi adwana agene kra nkwa ne se ahonti wonom efiri gbanyira ba beduru ho no yenya adaje toto wo ma no ebusa se de na de wo mo nam na se de wo mo kire yeni mifudende yiri na mbeduro shibrin so ntokwa sam na sisi ya na ebeduro ha andopa be 11 ekon ntokwa sam na yefiri on no eba ha yekura tokwa na esiye no yekura yentiase omo kuno wa ben yiri ene soloto na kalba na yenso yewo bole sad yenso yetie dende yiri yentie ho sam se ebia yebekwa akoko ntokwa na ase yebebia na manfo no firi ewurum ebe kuku ye nipa miensa na omo si lobufo na omo ku yenso yenkoka omo nteno na ma adwane ba ya so edwan omo na ekura kuro no kura metima ka se bibi besi kura na omo de omo nan siso a eno bejo eno so na omo beku omo nyina afiri ho omo kura tuo no omo ye nipa 10 omo kura motor bus na omo ba omo beku ye wi na omo dane omo chikoye mintimi nkan kura edoso kena ye wuru kura ya ema 100 ye bebo bisi omo beko omo ase ebisi omo beko techima sibrenso ha ebiso omo nienu mo ha ebinso beka ha eni a wuti ye timamufu a wonom free ball ne bamboy afa ho gbanyiri na atese na wonom kire de wo mo baaye ne baabia sesei wani hwe
na ewo sare hosam ya wuntie nya kai na wotwetwe mo ewo gbinyiri ewo savana mantem na emo ni nyina efa asase ho mansotwe anam so ema mekase nipa bebre ato ya nom ewo nsie dodo no a enso eprepre mu odin na ewo bra sare hosam esi ye no bambo mu mpanyufo ede wo mu animonyam kopie mu wono mu a na wono mu hwe ni mu kwan se wo mu ebesia no kwan eno kra nam so ma bra hye bedwani ya no wo ho no mu no enso ede betu dwasa asa akwakoy attack enkofo no shada ena womo atake nkofo bi a se bi womo ene womo ewo mansotwe editu ene mra hye bedwani kra no wo chese ni fie kra womo akwakotwa dwa atumo ni adeade ohene ni fie nso saa na eno ada ne betu odwa se etimemfo ni sisi ade womo ntimi na fie ho obi enu otimi da ni fie ne womo asesa womo kuku ni womo kaka afri kro no mu a womo akopepe bi eti atena na ene ya meka se nkrata ba abonte nwumre ya ye do no afri interior military wono mo ya womo echesem womo di curfew enhyeso na eba beto womo eso nti nyame ya domu a savana mantemu nyina womo de enhyeso na eto womo so a wo ehase ende ene ya meka se asisi ameka se chese no nsia boy die ene ade hye ya womo wo savana mantemu yiri ni nyina wo mo ade o kwapem se anopa no nsia so ebebo na chese 6 to 6 curfew and interior ministry no ade ato wo mo eso na wo mo to so chem se be yi a bambo mu nsem ebetimi aye pampe e wo nti no and wo mo de sa curfew yi ade aba wo mo be sra ahemfo na no mata nkonya mpanifo a wo mo kasama de adwamu mpanifo ni nti na twetwe wo nyina ya wo mo okro no so ese wo mo nhwe se be yi asomdwe mapa ebetimi aba wo mo ade wo mo se be wie no mo chese se uni a ye ba hu sa wona ma bonten no se be ka say bambo mo dwuma yefo soldiers fo asrafo wo mu nyina akwakoji kodu so aboso enti wo mu ma won ne se wa ye be chi wa bonten emra wo mu ahye se koda na wo nkoda no wo de ye waso odin wo so wo nkoda no wo mu si emra wo ho pa ye ne wo ebedie afai ko ansan fofomu Ghana mampanye ye Rajon Dramani Mahama ana Elsa Ghana for boy wase wono waje kemamenka bi amemwo ya Ghana ye de ebu man no waje di ye papa ebiem wo hwemo pa no a ya mamra 1992 constitution wo ye atwuma no eno so waje tum se e wo se ye atwuma e wo ma Ghana mu na no kra po no e fa ba bie no e kesi supo eka ne dua ya echiremuo brofo kasa ya sane ye wakan wo no ye dane betwi kasa eyesa na tie ya foforo bia mefrafra wasane nyina no kan se Ghana ya mamra no ma ho kwan sa finhia nan bia no ma Ghana be kwakwato santene ni akwakwato abayi mampanyini ane mrose bedwafo na no akoro ya san so kirem se koba so ye mampanyini na betena konya so ni mpre no so a woni ho kwan kora sa na mpre nsa so obesan so akọ na sa mamra no Ghana ye kuru kire ye 1992 constitution no waso wono ye Rajon Dramani Mahama waje tuma no kwa se wasa ye atwuma na ye kema menka be no sabi onyo no na eba abasa samra no wonyo no na eba abasa no ama Ghana wo ye ne kase aba bekoso wo ma Ghana munam so nti nipa adwene mu ayo mo kesene ne nanse ntamane no wotete se wo betena akonya so Ghana fo bi no se sane ye wasa se ye wototo nioma se bi fa na sabio na mamuo no aye dadadada sa wo no nti no anhwe ye mre bi betumi aduru ama no ye Rajon Dramani Mahama no na dwena se sane ne ye constitution no wasakra mu se ya de pay asisi so asensan bi mu de bi aga ka ho be wie kire na se 2028 wono akora ya wo san so ba bepre na wo gina mu sa mampanyini wo man kan mu na eno no wo kire se sa asem no dadwene no aba beto Ghana fo so popo bribri ya chenkrofo binom ebi mokura de akoda ye suma ma wono so da ya wono ye Rajon Dramani Mahama no muhu no obesere pa obi ada wona mo obi anhwe akoma ne chimpo san se wono ye Rajon Dramani Mahama no enya de 2028 wobesan so aba biem wo kan wasan so kan biem wase wono watena konya no so ni mpire nu so eno ode tisuo 2028 won san so ma ema meprema mpanyina konwa ewo ma Ghana mu wase no kura de tofia kwa nyankropon won pangu na bonsam ensesa ne nyina no yese Ghana ya mamra ye de ye adwuma no se bi onyo no na eba abasesa no ena biem enye wono so apen so eno ye ne kese ba besie mencheme wase ba besie Ghana fo bi no ba batwe no tere ne abasa be wie kire no na ekwa kofa asam chenchenchen de aba se wono betena akonya so ne ba be ya bakwasem se wo betena so no ba abasesa Ghana ya mamra eno kura nti ne nei constitutional review committee fo wo mo namu a wo mo je nkrofo adwonkire no wase no kura de emamu kura enti wo besere anko na ehufo no a wo mu de wo mutimi pa ya dwene mu
no mo hunu ne wa adwene mu o na wo mo ankasa atena se susu bribi na wo mo kan sam social media wo do so ne nam so no wo se mpanyimfo se panyidue matemante sansam ne nyina watete bi nanso wabu nua de agu na som te se de wante san se enni ne nkwa nwomam se wo besan so akọ 2028 no akọ akọpere Ghana man panyina konwa ne biem nam so nti wo ka kire Ghana fo nyina se wo bia da wona na san hyehyɛ no de enya de bebem Ghana man panyina de sansam nyina kɔto dwa e wo Singapore ebra wo ne man panyina ye friends Talman ekokɔ hia ye ya na wo mo dwendwene Ghana and Singapore man no mienu enkitawode sonko ya eda won mo ntam wo ene kwan ya amayi mienu befa so won mo dwade sikasam ene akonmabosem wo no ebetumi agina ne naso na efa ba bia mampanyi wode ba ba wie no wo kire se wo hwemo pa no Singapore man no Ghana yeso ye hwe wo manam mu a ene yetietia so mpanyifo se de odi akire ne ya ne mpapi no wo hia de odi kan nantie nam so nti ye hia Singapore wo mo nantie a na se wo se ye hia ne ye ebiem Ghana mpanyimfo a wo mababa tena Ghana yakonya soko no efiri bra ke mamenka bi sase ase ye adwuma no wo nyina nantie nsoso wono ye ruaton dramani mahama de ye adwuma pa ya sana anamotuo no Oguswada ya wotietie mu nam so nti wo basere se efiri na di kure sa kasasie sa nkomotwetwe ya ekoso wo ma Ghana sa 2028 obasa be pra konya no enya de bebem enne anase kina edi aka ho eno mempeni John Dramani Mahama sese wo Singapore mamu nanso nano gisem aduru adehia wo mo sika man bofu edu ye no ewo adanse akrofuro mu afa ho na no atore nchama eto Ghana man manipa makoma nwotwe wo man adehia no wo mo koso mo man yi adepre kota ekoyam wo mo ma ewie ejakura to wo mu a na yentime entase wo mo na nkasa ene Yewura Johnson asedu nkatia ya wo yetitre ne de ma kine ya manyoku no okopiem wo sika man brofu yedu ekoda adehia na anu awere hosan no siye wo mutime bo anan ekowura mu ewo Dampia Forest anasa kwa brentonum na wo munya adaje time kotasetase nipa nankasa wie ye hye no wokoko botom sede be na body bag ne hye nom ne ho ade ede bae na ebinum kasa se eba ne sei ya wo mo ma wo mo State barrier bia no ase wo mo na eso boto no obi anka hwe se na penisi wodue mate mantiampa na mampani abo na adwen podeda ntene se wo ko Singapore ni Japan yi na wo soma Yewura Johnson ase edu nkatia ene mpanimfo a wo mo kine ya manyoku num se wo mo nkonko gina na namu enna de hia wo mo timi ekoyi amu no ase na enu achi wo mo nsi bibi nkyere won na sade na emu nsamche no enwuma eda de woto no na no ene yete Yewura Johnson na no am say ase once na eni bi kura okusa nsem mampani se be mejira na namu na emrantia wo mudi animu eko bepo no so eko boaye ema yetimi ede amu no ebae mampani si emedamas na obia yewia yewo abodi plaque bi ayaya yede be mo obia o de koto ho a china o nyina o mbe hu se me papa we ana me mami we waye bibi de aboa o man Ghana a ne din wo o man enkratam uye no free ho a president kutanin 100,000 Ghana cedis eye titiskano 1 billion yempa emeta emrantie nase akokudru sronko a womo eda nadie omai ho do sronko a womo etimika womo ho bogu eda nadie no osi odamasepa enti odamasepa no yesenteso nko nante 100,000 Ghana cedis wode ko cedi dada no mu a billion e akire na womo so ade kokoma wonom na adehia womo kosesa mu no anso ho womo sa de 20,000 nso ma na ahemfo ye wo ho se na nanom nye na womo fanka wo mpaboa so uye no free ho a na nanom kasa no womo ka amamre bia aka esase ye kokoye enti mampani se eno so ye beto na nanom ya womo 20,000 Ghana eye 200 million eno eye de nananom de kwakoye amamre nso ene 20,000 Ghana cedis a eda so no ewie na ebusa se yenti yanse wo mo sen so otensambu a na ewo akire na ede hia se nyame wonhyira mampani na babia oyifiri ye bia wonhye ne ho mama na emo de esi ye ne de sune sura yi nyame mpangu akire ene
nyame mpengu echichi dia ye de kase ne kopie mo ewo ye sika sema wo nsemo ye nyanim se free emra aban ebetena benwa so ya wo sha se obu oman no ye hwe Ghana ye sika sem ye sidi no a se ne ye si agina no abu dollar no a ama me ka se dollar no pe baby kwadi ni ti a chen so onya esan se sidi no ahode etumi agina abrane enam so emedwadifo wo mu ani age Ghana fo ani age ye a wo mo ebo aban no abaso ese wo abo ama sidi no etumi agina ne na so na enwumre ye ankrate bia baye free bank of Ghana so ye ena aba na wo mo echa se sani esidi no etimi enya hode ye agina na ukọ baabi kura ukoto ade kura no a ahode ewo mu no wo mo magana fo kokko tixu eni ankrankranfo aban mo dwumayefo esese uto ade free baabi obi kuro so ebi amanone a na upezika menje wo mo sika no biti se dollars no enye sa sika no kacho wo mo so wo mo ma wo ewo sidi mo se be ya sidi na hoode no ebe koso agina ne naso na wo mo eto aso chem se wo mo ye hwehwemu a Bank of Ghana fo eche se wo mo ye hwehwemu hu se Ghana fo bebre wo hono mu a wo mo to ade di free amanone ana wo mo to ade di free obi wo kra wo omayi mu a na wo mo edge dollar no yes so dollar no so anwode ewo fam enti e wose ye hyase edge sidi no and obi dey receive oh master check no fama me wo cedis mu receipt no fama me cedis mu na chese sidi no na hode ne koso a na eya akese wo mo eto aso echem se efre ne ye ekono wo mo hye Ghana for se sa wo to ade a wo to ade ana wo kra ne ma bi efre obi manso e na abedru omai mu a hwese odi sika no ebeje no ewo sidi mo na orayere ami vi kwashi wado ejina eye bank yi wo mo twotwofo panyi anemo ena wode san hyehyeye ede ba yese wo mo hyase afre ne ya se be yi asidi na hoden ya edaso ejina ne nanso no ehihim ne bekoso a eja ne nanso abrane agakako be sabosome antamuonie ena sofo ye hwo magana kita wode hu samso yira Samnata George de Baba to Jaya as a one pa Yana Nyasanketo mo de ma multi choice company ya wo na DSTV eye one mo dia na ne nyina no ekokoye se wo mo subscription a wo to ye mo de makana no na panyi pa susenko mo cheso beso ha mo nchemu aduasa 30% aka betumi aboa Ghana man na so ebre otro krata ande ko no na se wo mo bubu nua de agu won masum mo so krata mo de ba ye animu anu ye no kire se so mo ka se wo betumi ateso bra Ghana ye sidi no enso da nyina ne na so papa bia sa no mo buo mo DADAA Ghana pa na asam no ba nyame anim ne yero Sam George ehiniye ema wo gina so kura sa atro krata de ko biem se wo ma mo mu nafua no aduasa ane akire yi na anam so ama enei Consumer Protection Agency panyi control for your dano owura Kofi Capital adna no atum wase ade anya de na nya ewom se ni papi no subscribe de na so obasere sanke nyina ya dwene ko bankrom na asam ne anamoto ayi Sam George ka ye no Ghana fo nyina de ye adwuma na DSTV no kura ye jani usina enke betumi aboa mo mu so hunu se Ghana man so hu hia se bio Ghana so ma won musika entomo so boa no mate wo subscription so a na won mate so yi owura Kofi Capital bra won ya mane boni opo checheku ajotwe nkomo no sei no kano medical ka me pese obi adwuma do na emom asisie na America minu diga na me ka cho se won ya ma board na teso wan teso a edwadi a minu die no meja ya me ka se me gu edu ka me ka se bra ya fo ma o mo ye adwuma wo no ye ni o medi ye timi ye na ne bo ba fom na se ne e bia nipa be 30% pe wo Ghana ha e no mo subscribe DSTV ni Go TV na se ba fom no mo nya nipa 60% a scan pa be ko soro mo ama adwuma no akoso mo enti ye ka ne se wo mu tie yesu frɛ wo mu se ye se Ghana for nyade ne board obi ka se woni ma board a oni wata I was your way I see what ya Consumer Protection Agency wada no owura Kofi Capital na no kwakwa mu no ɛno de ba to dwatro se company ne de se ye gu ne kra ɛde from my Ghana mu de nyame anim ni waka so ne mpanyefo ba ya adwene a na oboa Titi wa muni se adwuma bi wo Ghana a ye from multi choice Go TV any DSTV omo da no na se woni obi didwa na se sisi ya be ma yeso ankasa utiri hu a ye boni enche kra na Honorable Sam George Minister for Communication and Digital Technology o ma ye nyina so te ye se oni DSTV for HD nkita hu bi a waka chom se omo ebo na omo je no ne boarding enti omo nte so aye konabra amani bukura akodru se wase da ku bia obeji omo Ghana ska 10,000
CDCD. Adepa na yeah subscribers na say yeah ye what DSTV go TV for no. Say yeah ye kase ye water ye free was so yan to be on. Say on beti ampa I say Ghana de no was so katra. Enti the mission say ye nyina e ko bankru de kase ya bre. Ye nyina ya dwene kwa bankru mu ne yen kase ya bre wai aye panye kwantrofo a Consumer Protection Agency wotano ora kofi capital. Empene say ejebo eja wanya ba beduru ena na no wo mo kasa empene ampa ne nua ene ampara yewura kana kwampre kwa Japan wo yeso no ba na wono mo twi wonti se franka tubre ekonwa no wo be prebie no ono nso atwene tibi na ene se wo sesa ne nkrata nyina ekofele ye no ene da dua yi ena wo submiti ewo wo mo atena ekesiem asalan down kran na wakonye ono nko na enam ene ekitaafo a na edi na chi se tie nie ewie ya wode ne nkrata akoye no asem a wo se yemfamfa sompa so na ento asi ahene na etu ahenefo no asom ena afi de wo mo a edi na chi no wonkonkoye nie. Myself and my team are happy to be here this afternoon to submit our forms. I want to say a big thank you. I know the crowd is too much and the place is not full. I kindly accept my apology. All I want to say is we are one party and we need unity in this party. And if there will be unity, there should be fairness. So I'm entreating the election committee, the national executives, regional executives, that it should be fair to all the candidates so that we have smooth elections. And if there's fairness, definitely there will be unity. So I'm only asking for unity in this party. It's very paramount. I always say that without the unity, none of the candidates can win the election. Eno yewura ken akompre ko Japan ena wote se wo kase ne wie na regitaafo ana wo matworotworo ne ma de agugugu placards so de kire wo mo nso taa wo mo ta nachi na wo mo kan sembi se nkan kire Ghana fo. He's also living. He left us with free education, and now we need somebody who can leave us with another legacy, which is jobs. And the one now is Honorable Kennedy Akompreko Ejapon. And we the delegate, we are confining him, so he can do for us. And we have hope in him. Say 2028, he's going to be the president. And also, inshallah, I'm telling you, coming January 31st, inshallah, Honorable Kennedy is going to be the father of the Liberation Party. God bless Apam West. God bless MPP. And we tell you, Niabre, sir, Jambre Mikita Bandakasi, who be somewhere, sir. Yo, me say, wow, share party in the corner. Now you will be our unifier. I will bet me a can in our boom. You will be so that charisma. I won't more so bet me a get the masses and your MPP for. And no, chitafua. One monso eta yewura ken akompre ko Japan achi bra wode ne nkrata akoye no na one monso CBB e de akire esi ahene ene etu ahene fo wo so no amanyokom na was sansem kroya emo yewura brine champon enso e de ne forms akwa present kama ewo MPP party headquarters one more na wo bra okoye no na nyo ono nko na koye yense ntwani na oponchecheku e de akire bia tese owa anwa no so hu yenko na yenni nkomo se ne ekosi opon otime nka amajo e mejo so Obaapa yo wo na wo de akire boye nkyeremu de ne siye medase enne MPP atena kese wo eye enkrahanum sei na enye fediagro ena mo party ma ene ekitafo ni nyina no efa eye omompanifo a omabie kwan de ato wo no ma wo pese mo begina wo party no enim kan wo eye dachi abato eye babeto 2028 no emu na fiti anopa ne na emu a ma chese ne openi na obabehwe atena kese anum sei sene eye afade ene afensu no emabunu ahofoma ne ahoden kese a ababehwe omumu a omo peja omonfa epeja omonan edi party ntade bi chichiro muti edi bi nso ebo omo yefumu no edi adanse trese ampa
MPP Osono Kokroko amanyukuo no eye party gyina ne nan so na adane ne ho amanyukuo bi esimo anase bi agodi bi ene no never say die na ebra eye anopa omu bi epuno ede to ho no no ena mu am fototo wuro no mu nyina mpo nso etimi eba be pie mu ewo eye atrankase anu se ya Yewura Kennedy akompre kwa Japan ono nso ede ne ho nkrata sem nyina ede eba be dan eye amanyofo anase party mpanifo a omo tene epunu ekiri enu ekiri no ye hye anim kwan se brand beba ebo beye no miensa no na ntemu ana eye Yewura brand echampon epue mantem etibue kwawu dihye be memua enso ebo no homoden na otia ne chacha mu ede no nso ne ho nkrata sem nyina ede eba betu dwa enu enam so ema eye okopie mu ewo eye atenekese wo no mu a empanifu a chese wo mutimi do mo nyam eba beta medie ne chino no kwasem nie ebru wo twu nwi aba mu mpanifu mrahwebejafo ma besom akọ ena afenso pokura no mrahwebejafo bie ena ebi ekai wo mochie ne chese wo nyina omo ede eye brand ede bedan empanifu mo de ho nso nsem nyina ede eba bedan wo mo na ebra okopie mu awo committee no enimu no pani a wono ena wo hwe akire se vice chair Yewura Abankwa wono ena wo di tuga eche mu chese no kwasem nie nani aso eye anamontu a empanifo bebre na mo fiase omodo mo nkata aba no omatu ede afa ho ono no di oni hwe ka ne obeka ne se kokoba tete bo mu nyina krobofo ma enu nti se wana o MPP wo sono amanyuko no ena omu nyina esom wonam saye so e de afutuo etuja sei. Having presented my documents, I also present a declaration that my campaign will be one of unity. My campaign will be devoid of insults. My campaign will be to explain the issues and the challenges that we have as a party, and the reason why, when voted into office as flag bearer, I shall do everything I can to help in the rebuilding of our party. I will also focus on the reason why I am the best candidate to get power for the MP, which should be the focus of every single party member at this time. So for now, let me take the opportunity to thank you. I have, in all true faith, submitted my documents. You, enti ebra, jemtrenia be de chire a wono ena wo hwe pono no echi ekasawe ye no ena epue mantem de hye Yewura brand echampon wono so ede ne nsem kanye ede tuja echire mu stresse se empanifo bie kwan na omo de tumi no ehye ne nsa se wono ena ye fankatuni a wo bebeda amanyuko na no mfimfimienu ene ye dronu nwotwe abato eba betumu a obehye de nkabom sonko etimi ede abre party no ono so nchiremu ode tuja no ebini. We all know the way the political climate is now within the party. There are a lot of tension build-ups because every candidate believes that he is a possible candidate for the party. But what is important is that we as a party, looking at 2028 in mind, will make sure that whatever we do, whatever we say, whatever our followers do, will be that which will bring unity to the party, as you said. I also want you to advise your followers as much as possible, because whatever they present out there is what our opponents may use against us in 2028. And so as much as possible, whatever comes out should be that which is building us up as a party. You. Eni a yetiye eye epue mantem de hye Yewura brand echampon na ebro kasawie ye no eni behwa adefo ekitafo eni adofo mu fie epue mantem eni echichiri omo eba betai ne chire enso ede eye nkwanchefem eni enige sem ni adetede de tumpanifo ni mu chefe empanifo nche na omumwa ema bibia entime entoto na akwa mu ni titiriwu se epase bia beti ni mu ekoso a omumpa tenche bia sabreko na nso no Yewura Kennedy akompre kwa Japan no so odi kan be submit the form so no so na chikafo bie enso e de insem di tudache mu se tempanifo anhye
na ọmọ amoa antoto nneɛma na yɛwura ken akɔmpere kwa Japan ama medi party n'anim kan dia ɛna ɛsɛ sɛ opposition ɛnhoa na ɔmbɛtena saa ɛno nso ɛde nsɛm a ɛtitaafoɔ bi ɛwɔ ken afa nso ɛde ti udwa mama ne bɔ asi nana ɔpɔn kyekyeku nkramantam MPP ɔmatena kɛseɛ mu piao piao adesima ba yɛnsɛ ntwani nana ɔpɔn kyekyeku ya obutu nkran ha sɛ na wote sɛ wɔde ama ne bɔ a ɛkɔ so ɛwɔ MPP headquarters ɛwɔ nkran ha sɛ ɛde brɛ yɛn na anakro no ano RPP amanyɔkɔ no hyɛmudeɛ kɛseɛ kɔ so ɛwɔ no matena yɛ where communications director panyipa yɛ ɔdanketa wɔde so de ma amanyɔkɔ no ɔwɔ Richard Agyeiwaa na ne nsɛmtwerɛfoɔ kasai ɛna wɔkyerɛ mu yi wɔsɛ wɔn mo akasa duadua mu wɔn matete na ɛyɛ ayɛ nokorɛ sɛ NDC amanyɔkɔ no nea wɔn mo yɛ ebie wɔ abelekuma no wɔn bɛ so wɔn san so bɛyɛ bi saa na kyerɛ sɛ wɔn ba sɛe aba no mu akɔtia na ba election no koraa nneɛma gyiguo na nea wɔn mo tete no kyerɛ sɛ NDC amanyɔkɔ no ahyɛseɛ ɛtete adehyɛ bi mu a wɔn de nkatani mu bi adura wɔn sɛ wɔayɛ a wɔn yɛ national security foɔ ɛnso wɔn nkɔ home school koraa maakye wɔn yɛ nkurɔfoɔ a wɔn abɛti no sɛ tie nie ɛna kyerɛ sɛ wɔn bɛba saa da na abatoɔ no ase ne nyinaa no yɛ sɛ wɔn ba abɛsɛɛ so wɔn bɛsɛɛ hɔ na adeɛ no koraa bɔ bi a ɛne MPP ni a wɔnya NDC ni nso a wɔnya wɔn ti anya yɛ koraa no ɔno mo kyinkyim MPP foɔ nsa na wɔn magye de akɔ wɔn mu die mu anam so ama yɛwɔ Richard Agyeiwaa de ato dwa yɛ a wɔkyerɛm so wɔbɛsrɛ wɔn Ghana ababɔfoɔ wɔn mo nhyɛ aseɛ sansa ne yɛkeka kɔ no a NDC foɔ ahyɛseɛ yɛ a wɔn mo planeɛ no wɔn kɔ so atena sɛ yɛ ɛbɛha adwere paa imposters no a wɔn bɛ sɛ bɛwura wɔn Ghana security ɛyinim wɔ no na wɔn hyehyɛ aposifoɔ ntaade ɛbɛwie kyɛ wɔn de akɔ sɛ nneɛma wɔ akɔtia ba election no sɛ kɔ so sɛ yɛ NPP wɔn ntena ho NDC for esiesie yɛn ho training nkurɔfoɔ bi paa ɔmo use wɔn ɛwɔ Ablekuma North by election mu ɛde akɔ akɔtia na this time de ɔmo planning ne sɛ saafoɔ no yɛbɛhyɛ ɔmo policefoɔ ne asogyafoɔ ntaadeɛ na ɔmo ayɛ sɛ ɔmo yɛ legitimate security for a ɔmo aba hɔ sɛ ɔmo ba abɛboa na abɔ nipa ho ban ne nyinaa mu no na ɔmo fa asuma sɛ ɛde wunawuna nipa ɛde ɔhaw ne oyene aba akɔtia no na yesre yewra IGP Christian yehonu sɛ da no yehia no no ahye yebo sɛ de wo bia sɛ obɛyɛ ama asomdwe aba akotia ba election mu no obɛyɛ na anu achi no yewra Richard Agyeiwaa mo nanso wa anu re baba to dwa kyerɛ sɛ wadi obɛsre sɛnea wɔn mo tete no mo nso wɔn tete bia na nokorɛ kakra wɔ mu oni nti wɔn mo sre na ne kyena yi asa senior police officers yes ada na kwatia ba election wɔn bɛba hɔ ana regional commanders a ɛda no wɔn ba bɛhwɛ ama abatoɔ no nneɛma nyinaa kɔtɔte fa ne bambɔ mu no IGP fo mu dimra yɛmfa wɔn nyinaa de meto social media no so ne yɛhunu sɛ asoma sika ho ɔbɛnte ka ho no wɔkyena bi sɛ kwaba no so obi foforɔ ba bɛfra wɔn MPP amanyɔkɔ no wɔn hu de wɔn bɛyɛ policefoɔ a ɔde wɔn kɔ nyinaa sɛ ɛbɛyɛ assign wɔn to electoral area to police station no wɔn mpanimfoɔ no ɛne regional commanders no ɔma yɛn sanka bibiara din ene ahyɛnsode a ne adwuma ahyɛnsode a yɛbɛhu sɛ osibesi onie na abenten so onie na saa desredi a de to IGP anim yɛn sankae na yɛsɛ asisu dua bawia yi sɛ on make sure sɛ saa information no nyinaa no yɛn sabɛka na yɛde aboa because deɛ yɛhu ne sɛ NDC foɔ no ayɛ yɛn ho sɛ saa 5,000 a year police officers a IGP de sɛ ɔde kɔ hɔ aha endu 5,000 NDC for the year ebewrem omo de ewrem a na ye ni ahyensude bia behu se we your police ni anaze we wagadre NDC for I was your communication director Adema NPP amanyɔkɔ no ɔwɔ Richard Agyeiwaa ɛne yɛwura Richard Agyeiwaa director of communication na ɛkasa yi na wasan de ato so sɛ na no Ablekuma North de esi no na no benadai eno da mpa wɔn bɛte a na yɛbɔ president Kwasudin Anas Mohammed Abubakar Tijaniya Muhammadu ene Muhammad Hamda Dako Otibu Samuel Musa Muntari ene Ali Saida yɛfrɛ ne sɛ bomba wɔn ka bɔ mu a wɔn yɛ nipa nwɔtwe yɛnya wɔn pɔn akyi aso ama nkran circuit court koraa ɛde wɔn tansa no gu wɔn kɔn mu ama wɔn gye to mu sampa wɔn anye ne yie na ewie no 80,000 Ghana cedis sɛ yɛmfa mmeni wɔ mo na ɛno akyi no nyame de kyɛ ade kyɛ afiada wɔ mo mmra ɛmɛgye sɛ wɔkɔ akɔda na duafie anaasɛ wɔn bɛyɛ community service anaasɛ neteɛ
na yɛra Richard Agyeiwaa se wɔn mo sɛ MPP foɔ wa friends and trofo nhye mu nipa nwɔtwe ne deɛ wɔn mo bo deɛ si wa Blekuma North a maame ha wa kumsen wɔkɔtwe pepper spray na ewie wɔn mo piapia ne to baabi no nipa ɛyɛ saa no boro nwɔtwe nti wɔn mo ka kyerɛ IGP sɛ Blekuma North by election ɛkɔ yi krofo a omudi bɔne ɛwɔ saa election yɛka sɛ ɔnkye wɔn but ɛbɛpem ɛnɛ no yɛnwu yɛ ɛna no nipa bɛ 8 ɛna yɛsɛ yɛakye wɔn but before ɛbɛhu ɛno na saa afɔ no yɛama ɔmo bail kura dada ɛnhyɛn crime saa nipa a yɛyɛ saa no dɔɔso bebree but sɛ ba na yɛsɛ 8 pɛ na yɛakye ɔmo nso wɔ hi a yɛsɛ yɛama ɔmo bail a ɛnwanwa but wohwɛ saa adeɛ wei na ɛda no ɔmo a ɛkasa social media kɛkɛ mo na afofoɔ a yɛkasa social media yɛakye ɔmo wɔno ɛne nkutahodie bɔfoɔ ɛde ma wɔsona manyoko yɛra Richard Agyeiwaa wɔne nsɛntwerɛfoɔ nana ɔpɔn kyekyeku mo enkran ha ene boss ankomo yi na yɛda so agina akotia by election anyame ya domo a bosumi de toso emienu bosumi de anim ya ye kwa akoto no na nam so ama deputy general secretary de ma NDC amanyoko no yewura Mustafa Gbande ono so ababonte akasa de afa asumdwe ho se abato ne de asumdwe nko a na obi akasa fa ho na emom se eda dudru na se wa obey wa adwen se wo de basabasa yo bi baba wo de ntuka bi baba ne de ne yo mo so de nya de a wo de mo betena ho amasa basabasa yo no etimi aba woto aso de efutuo ekode ma MPP amanyoko no ene NDC amanyoko no gitafo se we de adwobre wo asumdwe nko a ye hwe ni mu kwan se abato no ye beto awie na asumdwe etimi aba. The old people will not win this election for us. We, the young people of the NDC, must win this election to the honor of our ministers who have died, to the honor of the young MP who have died, to the honor of our party and reshaping the democracy of this country. We are here. NDC is not a violent party, but on the 2nd September, Swabia Nagin said, Wabunga Honum, now Basabasayo, and Moniba, they will come, but they will not know how they will work. And therefore, NDC, only a student of Nobody will come from Accra with violence. But I will show you that violence begets violence. NDC, they are so different. Adesma Mani Bokasa ye Mustafa Gbande wano deputy general secretary de ma NDC amanyoko no na wo wie ye eno oto aswechem se wana wotu ahene esi ahene ewo akwatia wodom no emre no so a wo munyina enyi hwi enkoto aba no emfa ma NDC amanyoko ni a wono elejire mu ewo akwatia ho wie ye eno ose empanyufo yi a wono mo NDC amanyoko no mo epe asumdwe titu ni dwom tinani Yera Johnson esi edi nkete edi kai kwa ka ho asem esa asumdwe eno wono mo hwehwe ewo by election no mo ono so say no de tuja. Let them go out in our numbers to conduct door to door. Let us encourage the people to vote for our candidates. We cannot win these elections. Let us go out. Let us be encouraged. The youth organizer is here. The only reason we organize this program is to energize you, motivate you, inspire you for us to work in one accord to win this seat. The former regional chairman is the man who will take care of the chief. Remember, so I will have you. Deputy General Secretary Dima NDC amanyoko no yewura Mustafa Gbande nene ene ekotie na de chimama yemfa seda PSA seda wampam emma time hebo mixture say nwrei waboye chia bra na eme de kase boy ebrewo maka cho say ti de yade de no a anytime hebo mixture no wunya bi ne numu ebebo papa say ti de yade no kwanya nche wo a na wunya tete ho bi say bia ti de yade e ba beche wo bomode na be time no wo ne numu a ebesia no kwanya de yade no ebetumi aba ntumi ni di wo so tia na etie wo mo se ye nkofo ye de bia na wanya da bi esanse wo ntumi ni di no unya appetite en mo en di bo no enti ama wo so ete per time herbal mixture no bi enodom honam na ye wo ya obae siesie ho wate ase dress pi abonte na ase won so na dress na be ma na oduo mu wo say yes wo yo ba wo sipi esita e time herbal mixture ye time HH mixture ene ne capsules a wo kasa nwe mienu ebom na wono mu a wo be hu adwuma e kwa akobo e wo nipadua ne mo wo ye be ma wo dwon so a wo te yawo e wo bemba ne mo wo dwon so a kakran bi a
bia na wochemu ansa na Joshua no aba time HH mixture ene ne capsules emanum emema nso etimi endom opa awo ni nyina wonya no ibi no mu a awo no ebeba ede amaw kwa pharmacy shop herbal shops bia ye wo maimu afa na ba bia obenya ebi ato ana opese utu no so post ton ana ba ko a fre nana otafrija owusu agyeman e wo 0244 417 669 0244 417 669 na woni wo mo eni enkomo Medima for about sentence so doctor say what the time to yade no so at yamao Accra Pokua Samayra and wo Kumasi Agogo government school insurance mo pay 0244 77 4282 0244 77 4282 21st clinic na was the sciatica expert ane sciatica yade nyina e wonum na won mo sano Accra Tema Kasua Kumasi Sunyane Tachima Nkwanza Babia Omo 0540 311311 0540311311 Electroland Ghana Limited ni home appliances via TV air conditioners fridge washing machine kettle rice cookers microwave blenders ninyina na Electroland Ghana Limited aneboawo 0245 949495 0245 949495 and we pay mu no ankasa nie Ayalasta Company Limited one of the years toothpaste and the brush atayechie wonya bia wawie kura ebema wo sen watwa yopo na ipampan efini kawa ade afri wanum 0501 61 9588 0501 61 9588 and 0501 390338 0501 390338 na wona mpanyfo ni enkomo weso ne yegina yada hotel yeba kase bonka ye ebeto aso medo edra no pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o ado na so ni se me de yas toothpaste and the brush and etwitwi mesima menya homka senti na ye bokoyi na me die me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efei na yas total care gel toothpaste and the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo. Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush. Ebusian Chamfa. Sawo pedudu tu e won kan ha. From Leicester Ghana Limited, and was 050 161 9588. Leicester Ghana Limited and the Yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwaso abeboy midimafo pokwase maira Accra midimafo pokwase maira Accra midimafo heba clinic aba Accra ani o wonti ye passengers egumi kai mu yi ehwa na dodo na ekro eni sa Accra ne potem yedemu ani yedemu ampa de se de edutwam Atlantic International University America memu abo Dr. Edujamfi babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine it is said here ayaresa no ayam more oh missing minim wife ye kopa wo one year one city nyense ne beto mu ansa na yetues ka no nso mi connection na enhyeda nkoyie na esakakra ti say wa page mu amahode ambam connection ne mu de we wo de ba de kura wo ba do kura wo de ba de kura ye ka stroke nso de wo fa no small chese agidi wa wuo ne de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tamda so endi so diabetes hepatitis B prostate hypertension malaria yare bia kuma say owo agogo opposite government school no ena nkra hanso obepiem e wo pokuase mayira kwan no so for doctor 0244 774 282 and 0500 727215 Midimafo Herbal Clinic Wudimafo ne hwa Kweku minim se wa yehye me kra manane na so eboni hye wo ho a embaso mane ho sepeno
Ebony Condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. Et dans les vieux mis à condom. Les condoms moulés, then it's not on, but don't be those who got as a condom. Sompa TV, Emma Akosua. Emma Akosua Pampa, I was not a mossy. Somewhat trying yatua and some no eso. Na yatua and some no so dianessa Ghana Education Service. One makachi and na ye rain. I your mamma and him some na Ghana, so you'll be one says a cobana say. Yamo fire one more junior high, one more school bianoa. Ayana ya one your friends and to a sosuku senior high. Yana Kodano Wuramu. Na kwabana sana wane wako wako in school placement ahodono. Ye betu medium krana from one afe will be a school ahodo ya wako and the betu mi abuano. Na anona central function with the Akoso Agyeiwaa. Warrior Ghana Education Service. Ejumakoya one more show my Ghana woman no. One more and a research man, Director General. Aya Professor Ernest Kofi Davis. And on central focus ya wabo amanye. One more the two judges say ne wu shemwa. BC no provisional resource and the PM one teso pa. And could there be more yatucha one more resource one more the anno shari and sato so. Any addition be one yamiatum wama passia. And to a social cool a mature senior high. One more baba wuramuno. Nina no ya Ghana for any musem. Now school placement once and someone nurse and wako yasa one more yamia tomwa. September bosunda toso edunso and an unsumun semno ebesasie. Na ebro panipandi to John Watcher to the sunny about time. One by first one mayano diafano. Say and a Professor Ernest Kofi Davis on the This year we have introduced something unique. In order to reduce some of the obvious errors associated with school selection or school placement, candidates will have the opportunity to review the entries they have made, such as gender, school codes, or program codes. The process will be conducted online at www.csSPS.gov.gh, and this will be supported by an explainer video to guide parents and guardians, so they have the opportunity to review their entries before we go ahead to place them. This will reduce the number of errors that are often associated with placement. This exercise is expected to commence on 1st September and end on 8th September. This will be followed by the actual placement exercise, which will commence on 17th of September. Now, I know you know Professor Ernest Kofi Davis to us so at the two judges, so what's about time? So, school placement, there can once me, yen Jessica. And the young friend Aquapa, Sicadi Aquacoma, Quabanania Quabo Bigetri. So, would you ask Camano, one per school Mukwan from Oba, one share year. What were the 6 ever done on 9? I wish to put on record today that school placement is free. It's totally free. It is not for sale. Ministry of Education or GES is not linked to this illegal business. Anybody who sells placement to a parent or guardian is therefore doing an illegal business. As such, persons who approach you to sell placement should be reported to the law enforcement agencies to be apprehended. Placement is free. It's not for sale. Natural sir, someone on the way Ghana Education Service Director General Professor Ernest Kofi Davis. Ene ngumasuana so na yejina. Yewra Said Adam Banda were renowned educationist. Wa bempa wa bobe e ngumasuam. One so na ye kwankyerefo
a wɔda Success Link Publication Limited ano ɛna wɔde bɛto so akyɛ sɛ saa double track no a mpanimfoɔ aso dan foforɔ akyɛ sɛ ɛsɛ deɛ wɔn mo san aresɛte amanakɔ ne dadam no wasi ne track soɔ no ɛyɛ papaapa ne brɛni na wɔn deɛ wɔka ne prɛnyɛ prɛmfa sɛ double track no ne nyinaa yɛ sɛdeɛ free SHS ne ba yɛ nipa bɔ pee so senior high schools ahodoɔ no mu no ɛnna ɛde saa double track yi baeɛ nanso ne nyinaa mu no sɛ wɔka enwumasua ɛne ade ne mu a anhyɛ da ama mɛboa saa nti saa bere a yɛsɛn akɔ yɛ dada mu no ɛyɛ ade pa. Senior high school enrollment in our secondary education coupled with limited infrastructure in our schools. And the double track we introduced here because of the high enrollment that we recorded during the implementation of the free senior high school education. Double track came with a lot of challenges. Before I eliminated double track, there was steps to be so with me meaning expansion in infrastructure. Another factor IT infrastructure. IT infrastructure very robust. Another factor very, very serious. Sideline private schools in secondary education. And putting solution to that, the government has set qualified private schools and also Boama double track eliminated. And no double track honsem and a Said Adam Banda at the Tosono. Nevian was say, Nansemu Hono. Over here, Womontro BC so hwenwie a yɛsɛ muaye ba no ɛbɛba yɛsɛ yɛtwa bi no mu diem yɛatwa bi mu de asensen adan yɛsi wɔ mu wiae no mo ne ho ade no wɔkyɛ sɛ ɛnhyehyɛ ahodo yɛde tworo so hwɛ ɛwɔ ɔman yi mu no ɛyɛ tete ho de ɛkama yɛsɛ ayɛ akeka yɛ dada enti ɛbɛhia sɛ nsakramu ɛyɛ adwuma. A better examination more practice in our schools as education practitioner. Yet near trend analysis. Either say examination more practice is going up or going down. Results are cancelled with the 2025 2025 was so. Results are cancelled 2024 was so 2023. Which say as policy makers we need to set up because more practice in Ghana is going up. We said this year cancel or more results. Nkolaya withhold or more results very, very high, which is very, very bad for the country. Examination more practice and your one course. How we write the no Yura Adam Said Banda or non Success Link Publication Limited. Why quantre for only two halfway. Na enhyiamude bia kwaso enne ewon central for NFA Ghana Publishing Company for Entemo ni na ene se wo mo kyese kwan ya de ubofo enwuma ni bi efa so bo wo mo dawuro no enye kwampa so na opanyi kwakyerefo ya wono ene da ekoyi ano eye nana kwasi boite wode atodwa se sa ade bi no ye frɛ ne gazette no ekwani a Ghana fo ni bi efa so de ubofo bi efa so ebo ho dawuro no enye mra kwan so na wode atodwa se wo a wonim na ekuo ne bechew se ne wo ye wadwuma no ene wo mo de no emfa de a emra wo ho a ene ubedi. Ghana Publishing Company is waging war against people who consistently want to either pirate or falsify the Ghana Gazette. We say no to the fake gazettes that circulate. And I'm saying this without looking at the script that I have in front of me. As long as I remain the MD of the Ghana Publishing Company, any person, whether you are in Asafo, in Kumasi, in Newtown, in Nibokasa ye openyi kwankyerefo ya wano na da Ghana Publishing Company ano yira nana kwasi boite no wiye no wa mana so a woto aso e de kokobo ekode ma wo mu a wode wo ho ahye se adwumadie ne mu se emra wo hodomo na afei wo mu bema bambo mufo etimi aye adwuma pa wa ibeche wo no emra ne ubedi. You are waging war against Ghana. You are doing a disservice to democracy and rule of law. We will work with our partners in the security services, in the legislature, and everywhere we can find. We have invited our friends, the media here, to join us in waging that war. We will chase you, we will arrest you, we will prosecute you, and we will make sure you stay behind bars. I say this without compulsion, and I say it very emotionally. Because, of course, it is seriously heartbreaking to know
that persons intend to provide an enterprise. FM. Nipo kasa ye nana kwesi boete wano openyu kwanchefo a wada Ghana Publishing Company ano. Na ya shafia sia di wuramu match epu ni mu no ana rewo sam kase si ya awadum blue light enam so ma dwerefo pi no awomo no ma se dworobe ya won ma fa pi amfan firi mu na eno ana abapem na je se dwane wan kasa se wo mu si akwakwada na ade bi dia bato wo mo so ye pa na United Traders Association wo mo yeku a won ma chen wo adum blue light wo chairman oda no Oro Joseph Bobi ansa ene yamano bodi bo obedu abon komo no wo se efrida sa jano hyeya awadum blue light no bepem ne wo mo na ma wo mo ninkan gusu sanse asem no akwa ha wo mo adwuma pa dan da nyina wo mo adwuma ne ntimi si ne dada mu sene ne ankan no na atie biem motu anamo na mamba so said the SMC and nyina ni mo asem magini dia ye betu ho na mo pa so said the friends ni ade ade wa ha ni wi ana ya so this is kitambi a ni kenu to na ya komanda ma so si bebia o kunu ha mo na se na kuja panse mo fi ni nti ye bia ko mo nti ya so ni ya transit nti ampa mo security o mo ya be mo sa ka these are affected business na do say such is na we see am dia ka say nti mo fa ya ni struggle we say it's free ama hasa ni so I was your way I chairman ya wada United Traders Association ano ewo Kumasi Adumbu Light Oro Joseph Bobi answer Ghana mempeni His Excellency John Dramani Mahama say Singapore no wonam adechen ya no wawie na wo bafie na ne nante se a wode kwa efiri Japan no wo kwa wie wo Singapore no Singapore mampeni bona baso pa se wohwe ba bia wo befa Ghana economy na akomeni pa watimi achi na gina ho ama enema etimi ekoso wano no wo bona baso pa na kama yese wo etikasi a wo wi adwe na saasemi Singapore mampeni Tamai Chamu Garatanam wono ene kasaye na de yintimra. From those days we've always viewed Ghana as a key player, not just in West Africa but in Africa as a whole. I know you've inherited a very difficult set of challenges, but you're off to a very strong start in repairing the situation and re-injecting confidence in Ghana, and we in Singapore, in whatever way we can, through our government agencies as well as our companies, will do what is useful to support you in your. Wano na ya mampeni a owo Singapore yewra Taman Chan Mugaratanam wano ene kasa ya wobo Ghana mampeni His Excellency John Dramani Mahama baso se woyetikesi a otimi awe adwe a eden eno so ne yegina na anwumrei no nsia bremu kase yebo a Leicester Company Limited eso yasene the ya toothpaste and the toothbrush a Obaapa time eka ho bie no ensama hodo a yede to a no de edi mu akotene bi ene se Interior Ministry no de curfew ato adehye ya wo mo ewo savana mantemu nyina se no nsia nwumre kopema no pa no nsia no ewo so wo mo eda Ghana mampanye ye Rajon Dramani Mahama so akasa wasenya de 2028 wo besanso ababio helicopter crash no mampani de 1 billion ne akire ya 200 million saka ho se nananom ne timamufu a wo mo ye mwa no yemfa na wase Bank of Ghana de ato Ghana fo ni mu se sene sidi no gina ne naso enti no se wo to ade afi amadone anase afi ba obi ahodo mu a eya yengi sidi no bom na yenya ase yeji dollars no Sanso anai Consumer Protection Agency penye kwanchero for you akofi capital wono so de ato Ghana fo anim se multi choice wo mu DSTV no wo basra Ghana yenya yusi ene ye call Singapore nso a mampani owo bo Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama baso se wa ya de aso economy no mu yi na ebika wenom ho ne aboabo no nyina no ya enumere so ya de baba so mo na messages kakra ya aba no yemfa anto aso tew emfama ya de hye na fe yenhwe de nioma ekwai Esther afriye de ni wo se ye mmadwo na ebrani ni se wo se ma
ya wo mo NPP amanyokoro mu nyina amosode ye ema mo nso nkasai mo nso mo nhyia ase na mo nwene fama party no na ne nyina enkoyi wo chia ma meka nwina feku ye da asiye na na pia mo abo atia blekuma central AK Dr. Bawumia will lead NPP into victory enso die nie wo se ye Bawumia wo mo pre Frankatuni di bre ni nyina wonu na di kan wonu gina soro Samuel Kwadwo Wusu wo se wo chia ma meka nwina feku ono de ode baaye no afi Comensa Plateau ni nyina MPP kro ye damwase adamwase na Pedro wa Madina Cruz wase kase bono demo live ewo Indianapolis Kumasi tano so Kesben Junction won mo afi Justice Owusu Justice de no fine ayo wono so chia ma me Katrina Feku yo ben ba ene mo amaka nya yada mo nyina mo ase adamwase ye ne abetena second kan semi ayeme Akosua Agyeiwaa kwade boaten mene Triple A mine Ejapia Apam DADAA na fe Obaapa nana ya ketre Mamenka bibi kakra fama kuma mu hine ho